Yeah. Education Director. I saw. Regional Director. Yeah. Sports Authority. Yeah. Sun City. Director. Yeah, runs for the MP. Any mpanyinfoɔ a yɛahyia wɔ ha nyinaa. Yeah. Sɛdeɛ akasamafoɔ na wɔn di kankan no. Yeah. I'm saying, Emra Drew saying, Yitimi, Epeja Sunyan. Ampa. Emano, Edrum Pempenswa, Essedi Sunyan, Ekodrum. Sir. Na Sunyan Pejano, and yet Yensay de Munkwa. Davida. Emreno Atrasa. Yeah. Na no man choir befaswa, you beat me, Apeja Sunyan. Yeah. Nesunya, you who know. You who need you who need bio. Sir. Nesunya Babe Crabeno. Yeah. Aye, Sir Quine, be say so. Asa. I am a Nijaka CSA Chief Executive Officer, Emerson Owaha. Yeah. Now, no idea to say your Wubia, Nick Bia, Wubiano. A cray, I am media. Yeah. Ampa. Then so quite by my will be orchestra. Sir. Until now, you couldn't so. Sir. Orchestra, I shall my many are buying. Brora Casa. A band just a bunia, I said, I be a mechanic. Davida. I made them was I say. Sir. And so I'm here. Now, came on no Macoso. Ampa. Oba yem pisua ode wo dwuma so no ye de eti kromwa so yasoma sa yeso konkran na kobo yeguda wuro sa da wuro na mehwe so kwa kobo ye ne ho ampa na sunyan afa no ntoma pa tie yeah me giri se ye atwa hye nyina ye pesunyan yi sa yi se ye atwa hye nyina ye pese sunyan ebe ye kra behwe sa yeah emire duru sa na emire ni asa se sunyan ebe peja yeah me did say no ma bibra ye any ade aye be ye yeah ensida Davida na ebisi ampa me di kan ka say me fa banwa me ka say ade a ensi sunwan da ebesi ni fiti sa amre ko ebisi ampa eno ma na ye ko bema kasa me ka say emre bi me ka say sunwan ye ji clean city to aso sa be yi fi nu sa emre ni ye be sin age foforo sa yeah say ye be hwa ma sunwan ate ampa tumi sembre kura no ye sheda pa ya boye timpo yeah asheda say ye peje sunwan a kire wi asese sunwan abaye kra behwe bi amra yeah enu hu dwuma die na ye start no sa nti enne de biai ye pa me pantomai yeah edi akre yeah festival mo sunwan ya start yeah efri na ekro December bia yeah sunwan ma mo bi o watena sunwan bia da mo ontena ha kra da no wate sunwan wo hu da wa sunwan da sa yi invite you bia say obeba na yi na ya kan bom pia na yi bia ya masunwan aduru nti ansa na metwa no MC ani mpanyifo anam wo ani mu ni amesere mo se mu nyina mo mra meka me ho ha MP final Jamini mu nyina na etwa anye ya bibisa mo ba to nyina mo mra obetie amanato therefore ene nananom se meda sori a de meda dwene ho ene se na henie ebe ye kra behwe enti na dae so hunu a wanyan se bibibia obeka se menye ba bia obesoma me meko se ya nopa se ya wia se ya nwumre se obi wo ba bia owo pepa se obeboa ne kuro sunyan ye kuro sunyan se de na menua ni mobile a oso obechiaye obaye ote de ye wabetena ase waye ko ba kumienu sa na epe
bibi bia yɛbɛyɛ ama sonyan afa no ntoma pa afira na ɔdɛfoɔ ahennie ayɛ krabɛhwɛ no mepae mu ka sɛ mɛyɛ nyankopɔn hyira yɛn Yeah, Duma Sunyani Bedruo. Because they be some Americans say Sunyani to the world. Sunyani dia kwachiri, but ye ni festivity be ebetimi ayama manfo abehuni ya ewo Sunyani say. Tinana watna se na wadwen ho say sansi e wo say baswa. Now you have the support. Sunyani nyina ye nyina ye support to sa program yi. Enchia Shonko Efi, the Honorable Sports and Recreation Minister, on the Director General Sports, Ira Yao Ampofo Ankra and Chain. Mijina Ajumaya Foa, Yanso Yashe, a good day, any recreation, emu anemu, ewa bonomemuha. Estresse, Yane committee, non so evidence also, Ashe, every recreational aspect of the event, you know. I was saying, so your bem a dear nim dear, and your technical expertise about one. Yan so yan fa and come committee no. Na Madam Roma, me dear nim, ye de bema ye jumedia ye bedi, e wo bronya bosumi no mono. Me gina me papa ni makase yasum. Clean up ahodo ni bibia be ya assembly ni betimi abem abe support no. Ye beba abe support ya ma bibia akosuye. De bia Bema ba.